Ɛnyɛ like nkwa na pie ɛpagyaeɛ. Mebusɛm pie gidigidigidi ɛna sei ɛyi ne ne so aba. Ɛna Kwadwo nte aseɛ no. Ɔnyaa saa adeɛ no yɛ. Sɛ Kwadwo kɔ ɔka sɛ ɔnkɔ YouTube da. Ɛma no sini gyina so no ɔka sɛ ɔnkɔ YouTube da. Ɔne Akorɔbɛto nya kaa bi da. So ɔnuse smartphone da. Akorɔbɛto ɔso use smartphone da. But ɛsɛ ɔuse. Ɔsɛ wonyini a mɛ mɛnka deɛ. Wo baabi ɔnya nnuruyɛ no. Nti mɛma no nyɛ ɔyɛ sɛ obi aba. Ɔnya no wawu nne ya. Yɛmbu. Oh ayi kɔ nana ama ne elefanta ahwehwe ma sumu abrɛ. Kuma wɔ ɔmo nya saa suban no. Yɛnyɛ papa. Ɛyɛ kuma wɔ. Yes. Ahoɔyɛ no dɔɔso dodo. Woka Hebrew 9:27 ɔsɛ wɔkama wodi alinasi ana yamutu maratan. Summa ba'da zalika dainunat. Appointed as a might die once. The name is Paulino. Aha, eh, Paulino Multimedia. So unsubscribe here. Oh, bebree because all the exclusives no ɛwɔ entertainment no ha ɛne yɛde brɛ. Subscribe na click the bell notification so that anytime we drop any video behind you get it straight. Me ne me a me own me nua panyin ɛyɛ dɔteɛ Sean Paul ɛna ɛte a yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔka nokorɛ, nyɛ sɛ ɔto bɔm. Asɛm a ɛyɛ nokorɛ no ɛna ɔbɛka, ɔmfa bi nka ho, ɔnyi bi mfiri. Yɛbɛtwe nkɔmmɔ interview yi tɛ waso ne tie nsɛm wɔ mu paa. Senior. Paulino. Ɔyɛ fresh o. Ɔno nso ɔyɛ fresh paa. Saa sika na aba nti kya onua ketewa o ano ɔ nyɛ owu a ɔ kakra bi ɔmo na so me so. Nokorɛ nokorɛ. Na yɛka Sean Paul, dɛn na ɛkɔ so sɛ sɛ yɛ wɔ w'abrabɔ mu? Oh yeah, menenam mu. Sɛ sese no wiase no anyini. Atɛn ne yɛ adwuma yɛ yɛ movie. Ɛna comedy, but yɛ sɛ atɛn to social media no nti ɛhɔ ara na ɛsɛ yɛwɔ a yɛyɛ kakra kakra. Okay. Nti sɛ mɛba series anaasɛ short comedy ni a wɔgyae? Oh, ɛno ɛno ɔn sɛ amanfoɔ pɛ me fire no more, but ebi nso require sɛ menyɛ comedy nti mabie new page yɛn nso mede comedy ɛstart ba hɔ yɛ. Oh, okay. Because me ne Miracle Film sɛ kasa yɛ because ɔyɛ actor yi deɛ ɔsɛ mi di wura mu, ɔka kyerɛ mi sɛ sɛ baabi a industry no anaasɛ wiase nyina duro no, sɛ one join ne YouTube no as an actor na onim baabi a ebi a ɔcareer no pɛ sɛ ɛ ɛ reach. Waka kyerɛ me the same thing. Wɔ meeting one on one? Oh yes, me ne Papa Kumase ne ɔsɛ odi mu na yɛtwa comedy bi wɔ South. Nti na ɔtwam na ogyina ne yɛkɔkyea no, ɔkaa sɛ ɛsɛ wie ɔno koraa de wɔse wie no yɛ big ɛkyɛn first no. Yes, ɔkaa ne plain sɛ wei no yɛ big ɛkyɛn first na ne gu CD so no. Ɔn sɛ mekaa ne mmerɛ bi sɛ movie ne nsɔre biem na ɔmo gyi ma. Dabi, only big akoe sɛ mo wɔ the same. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛnsɔre, but ɛkɔ different dynamic. So aswitch. Aswitch, nti sɛ first no na wo kegeti kegeti nkɔ yɛ bubu na asi ne foforɔ, ɛnɛ store no koraa yɛ ma obi ankɔtɔn CD wɔ hɔ. Ɛna ɛnɛ ani bia mekae no mo gyima ɛna ntwɔmpɔ kasa dodo na nwan nwan ɛnɛ aba mu a ɛna atɛn ne ɛne social media miracle na anim tom wɔka. Nti no ɛnyɛ nkɔmhyɛ na wahyɛ, ɛnyɛ nkɔmhyɛ, ɛyɛ ade a mimi hu sɛ ewiase no ɛnyini. Because first kama na yɛdi twa no na yɛ kakraka bi. Ɛna afei ba nketenkete ɛsɛ kura amanfoɔ de phones na ɛtwa. Wote asɛm, ɛyɛ phone na yɛde twa, ɛyɛ so marvelous. So nti no wiase na ɛnyini, ɛnte mma fam bi because yɛn yɛyɛ homo sapiens anaa homogeneous. Homo no bi mma bi. Yɛka homo a, homo kyerɛ ɛyɛ Latin word, ɛkyerɛ nipa anaa man. So nti yɛwɔ homo habilis, homo ɛɛ ɛɛ naledi, yɛyɛ homo, yɛyɛ last. Nti wiase no ɛmma bi, ɛbɛkɔ n'anim ara kɔpem sɛ wiase no ɛbɛsɛe asɛe, yes. Okay, mate wase bebree, but then yɛnhwɛ adeɛ sɛ no ɔsɛ na first na mafia game ɛwɔ Kumawood. Wei sɛ mafia game. Yeah, amanfo, yes, ɛn deɛ sɛ ɛne kɔ ɛka wɔn egu yɛ no. Sɛ kotwa wei sɛ nyɛ sɛ ayɛ ntɔ. Yeah, ɛn deɛ by paa na obi awa no camp, Isaiah camp nie, Batman camp nie, Jackson camp nie, wei nim a me me nka ho a me ɛbae paa. Nti wo yɛ de bi deal because it get to a time a kyew ase director sɛ de di no. Ɔn sɛ me nam wɔ Isaiah camp. Nti me mankɔ obi camp da. Wansutu ama obi asa. Ɔyɛ sɛ nyɛ sɛ mansutu ama obi a, but mankɔ obi camp sɛ bi a mɛkɔ obi camp na obi na. Invite. Yes. But yɛ invite o deɛ a o director bɛka sɛ kɔ. Oh yɛ sɛ ne deɛ me ma yɛ star ne nti ɔntumi nkasa ma me nkɔ, mekɔ gye sika. Nti ɛna obɛgya mma kɔ. Ɛhɛn, but edumire bi a wei nim a me ntwa ɛna wei ba mi ana ɛno ka ho bi ɛna adwuma no ayɛ saa. Ɛhɛn, but ewiase no so anyini. Hwan ne wɔ all time best actor ɛwɔ Kumawood? Ɛwɔ Ghana? Ah, ɔde Ghana. Kumawood. Kumawood. Ɛyɛ Agya Koo. Agya Koo. Ɔn sɛ obi a ɔbɛyi Agya Koo boni ayɛ biara no, it doesn't sound well because Ghana baabi aduri wontumi nye tetefoɔ na wɔde wɔn mogya ato hɔ no boni ayɛ. Okay. So wɔn titeɛ because obi dii kan ansa na wɔwɔ ba. Nti deɛ ɔbɛbie mu no sɛ ne time atwa mu a nka sɛ wɔyɛ yɛ ɔtwa toɔ nka sɛ wɔyɛ adeɛ kyɛɛ no woyɛ saa na akɔyɛ ahomasoɔ. Boys no yɛ adeɛ me sɛ meyɛ adeɛ kɔdwa mu nyinaa yɛ adeɛ but wontumi nka sɛ woyɛ adeɛ kyɛ Agya Koo. Dabi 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 dabi. Ɔyɛ legend. Ɛhɛn nti ɔno na ɛyɛ best. Okay, yɛn hwɛ adeɛ yɛn nyɛ Agya Koo mfiri hɔ. Mo squad no comedy no arrange ma me. Sɛ deɛ first to first deɛ ɔyɛ adeɛ. First five. Ɛwɔ Kumawood no mu. Ah, Kojo bɛdi kan. Okay. Ɔn sɛ Kojo bɛdi kan in the sense sɛ ɔno na nkurɔfoɔ ɛpɛ no kɛse. Okay. Sɛ wɔn nyɛ sɛ wɔyɛ adeɛ kyɛn obi wɔ comedy mu. Okay. But ɔno na nkurɔfoɔ pɛ no. Okay. Wata na meka no ase. Yeah, obi obi yɛ adeɛ kyɛn no, obi ho ɔsere kyɛn no. But onya mpie nti wontumi nka sɛ. Okay, yeah, no, no very good. Nti no, ɛyɛ Kojo. Ɛna mea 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 mentumi mfa me sɛ me na meyɛ interview nti mentumi nka me ho nka wobu sɛ obi deɛ a sɛ John Paul so ne comedy no te sɛ yɛ na ɔno naka. Mea me wa mentumi nka sɛ me sɛ meya. Oh, yeah, metumi. Ba fa ho ka ho na ma me. Oh, sɛ ɛndeɛ ɛndeɛ sɛ sɛ five deɛ a ɛbɛyɛ me Kwadwo Kwaku Manu ɛna bi a akorɔ bɛto. Akorɔ bɛto nso ɔ comedy kakra. In that order na anaasɛ wa mix no. In order sɛ sɛn? In that particular order sɛ wo na wodi kan. In Kumawood no oh dabi sɛ ɛndeɛ ɛndeɛ sɛ wadane no. Ɛndeɛ madane no but yeah ɛna two sɛ woka two deɛ nkurɔfoɔ pɛ wɔn asɛm deɛ ɛyɛ me ne Kwadwo. Sɛ comedy yɛ pia abɔntene a nkurɔfoɔ ɛtu bɛ because me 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 brand no yɛ different. Okay. Because me me hyɛ me shoe no a woyɛ Mr B kura ɔbɔ ha. Okay. Ɛhɛn ɛna Kwadwo nso no wɔ ayi bi a amanfoɔ de pɛ n'asɛm. Kwaku nso wɔ seriousness ɛna Akwabɛto nso yɛ serious but ne ho wɔ sere. Yeah. Okay. Mate ase ɛyɛ Sean Paul ɛna me ne no atra mo. Atra wa nom nsuo. Sisi kwan nkwan na atra. Ah, fufuo. Me me ko me ko di sisi. Oh yes, ɛn deɛ ɛyɛ correct. Ɔsɛ odi odi fufuo. Yeah. Nkodi wɔ baabi a kɔ sisi. Ɛyɛ sisi. Sisi twɔ ba a wate ase ɛwɔ ɛm tana so EW Yeah. opposite hɔ na ano akɔ. Yɛtaa kɔ hɔ paa. Yɛtaa kɔ didi. Wate ase nti ma kɔ di ɛɛ tilapia nkwan bi na ase ɛtra mi mo mpa dɛm. But ɛhwɛ ade Sean Paul. What's the way forward? Den na ebetumi ayɛ asɔkye deɛ. But den na ɛbɛyɛ ama Ghanafoɔ nyinaa te aseɛ sɛ sini na asɔkye sɛ nyinaa ba nti yɛn nyinaa yɛn nsom ne yɛn nsa ɛma no nyɛ dede te sɛ deɛ na ɛteɛ kane no. Ɛntumi nyɛ saa biem. Dede ntumi. Ntumi ɔn sɛ switch yɛ no deɛ sɛ ogyin di ɛyɛ ɛyɛ neene. Dr. Light. Yes. Ɛno no kodwo mu nte aseɛ koraa ɛyɛ fat. Sɛ sɛ. Sɛ wonte aseɛ sɛ ade ɛnnɛ yi deɛ wɔgye ne din in the in term of YouTube no ɛwɔ sini mu ɛyɛ neene ana Dr. Like ɛyɛ wɔn a. Wote asɛm no ase. Sɛ ɛsɛ ɛbɛyɛ sɛ fɛs no movie ade mi pie yɛ ma so awadeɛ kalabode ɛtɔn 5,000 copies. Yes, onya sika paa. Ɛnyɛ yɛ ɛntumi ɛntumi mma biem. Okay. Ɔn sɛ wokɔ Nigeria deɛ efe sɛ bi wɔ hɔ. Okay. But Nigeria foɔ no yɛ smart a create YouTube pages bi a wɔde movie gu hɔ. Oh yeah, me, I think sɛ me wɔ Nigerian clients bebree a wɔde. Me se wɔn twa. Wɔn de send me like they pay for promo. Yes. Me me gye hyɛ ma yɛ because. Me se anadwo me na me hwɛ saa le two wɔn de two ladies bi aba a mɛ ni gye wɔn acting pa wɔn twa no full movie in 1 hour 2 hours. Na mi bisa obi sɛ adi nti na yɛn yɛn nyɛ ne saa. Yɛn nyɛ bi ɛna yɛn ni gyimi nipa na yɛ gyimi. Yɛn no one camera ne yɛ twa ne yɛ kasa saa tententen. But then ɔmo de ɔmo hyɛ de twa no twa no correct ɛyɛ grading kama. Grading kama ɛyɛ bibiara. Very good ɔmo yɛ nti ɔmo no ɛwɔ mo sɛ abɔntenefo nya but ɔno sɛ sɛ tv fo no ɛfa bɔ tv fo no fa yi because ɛyɛ movie na ɔmo gu hɔ but yɛ deɛ ne deɛ ɔn sɛ Ghana ankasa no pɛ sɛ me nkum nya dɔɔso ɔno bɛnya na ɔno nko na ɛredie na ama ɛwɔ yɛn mpanyinfoɔ nyinaa mu bɛpem aseɛ ɔn sɛ ɔyɛ create YouTube no ntɔkwa bɛsi sɛ nipa na bi atɛ tɛn aka ma create ntɔkwa bɛsi ho nti obi ani didi deɛ na ɛkɔ nti ɛnyɛ adeɛ bɛtumi asɔre biem me me dream deɛ mepɛ sɛ saa moving form no meyɛ bi mmerɛ bi na nka menya nkurɔfoɔ a metwa ɛyɛ movie na mede akɔto hɔ yes but ɛno ɛyɛ correct but ɛsɛ na ɔsɛ amanfoɔ no nya ma so ɛka biara anim ɛka ɛyɛ ɛyɛ the same thing ɛyɛ ɛyɛ shorts na abɛfa. Sɛ YouTube no unya unya revenue ne te sɛ deɛ ebi a. Ɔn sɛ ebi a ɔhyɛ aseɛ na ɔbɛbrɛ ba sɛ sɛ ɔmo gye to mu a na ɔde 1 hour to nipa 1 million hwɛ a wonte wo ka nti no yɛde nam na yi nam obi na akɔto dra. Ɛde dora ato ɛ dora kwatere kwan nam so so na adwene bɛfa da. Adwene wabɔ da nkwa wɔmɛfa. Okay. Ɛwɔ sɛ we give ma brɛ ansa na wanya. Okay. Nti we need to invest. Yes. Na yɛnyɛ quality work. Quality work. Ngu YouTube. Yeah. Wɔn bɛhwɛ. Because ɛwo gyimi wo de camera kɛkɛ atwa ato wɔn hwɛ a ɛde sɛ woyɛ woyɛ ne papa wɔn hwɛ. Okay. Boy bi wɔ Nigeria fɛ no Ojo. Ojo. One of the best ɛyi Nigeria ɔyɛ billionaire, YouTube billionaires ni bia. Wɔno wɔhyɛ aseɛ no na ɔnni sika nti wohwɛ na nyɛ, but ɛnɛ ɛna ɔtwa ne ho mmiɛnsa mmienu, ɔno nko ara ɔkɔni ne ho ɔne titiɛ. Ɛnɛ yi ɔde tu mu a 2 days, 4 days wɔnya 1 million wabɛgye. But yɛn no yɛpɛ ne ntɛntɛm gegegege. Dabi, wɔn sɛ wopɛ ne ntɛm a ɛbɛtumi aba, but ɛbɛsa ate akɔ. Ɛsɛ like mu nyɛ sɛ ɔma yi na ɛkɔ fam o. Like mu ɔmo fɛ pati dede a ɔmo yɛ ne sɛ ɛkɔ fam nti sɛ fɛs no. Mihu ne saa deɛ. Oh, ɛnti sɛ fɛs no, ah, na adɛ mimi ti YouTube wɔ bi ɛnti sɛ fɛs no. Wɔn han dan wɔ YouTube. Ayi mi to hɔ mi fa wɔ hɔ paa. Yes, ɔ ɛnti sɛ fɛs no because obi ahwɛ afono no so, but ka woyɛ ne moving form, gyimi wɔm, ɛdɔ wɔm. Ɛɛ, futuo wɔm. Ɔbɛhwɛ. Ɛna yɛn no yɛpere yɛnyɛ no yɛnyɛ nyɛ ne yie, sound mu nna hɔ nti obi hwɛ pɛ no ɔn sɛ ɔmo fiti prɛko pɛ ɛmfiri mu, ɛyɛ one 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 one. Ɔmo sɛ afei edi krane sɛ nyɛ like nkɔ na pie ɛpagya yɛ ayi baayi ayi mɛbusɛm pie gidigidigidigidi ewa poyo pie gidigidigidigidi ɛna sɛ ɛyi ne so aba. Ɛnti but like yɛ ahodi baton na kyɛ ama. Ɔn deɛ na kyɛ akra. Akyɛ, ɛnyɛ sɛ ɛnkyɛ kakra. Pii, ɛnyɛ ni 5 years. Nyɛ ne yie mu ɔna ne mu yɛ nkyɛ, ɛnkyɛ koraa, ɛnkyɛ. But sɛ ɔn sɛ compared to names yɛ a obobo yi. Ɔn sɛ ɔmo mba. Hyim na ɔmo kɔ, but compare deɛ ne deɛ n'akyɛ ne na ɛbɔ so pie yi wankyɛ, but like deɛ no akyɛ because wonim nti a wɔn no yɛ movie mu deɛ na wɔde ne yɛ no na wɔtwa nwura. Afei na wɔnya ne field paa. Ɔnyɛ comedian o, ɔnyɛ comedian, but deɛ wɔyɛ na ɛsere. Kese. Huh? Sani deɛ na yɛ kese. Yeah, very good. Ɛno na wɔyɛ no amanfoɔ pɛ, ɛnti no sɛ wɔhwɛ ne ho yie a, wɔbɛtumi agyina mu akyɛ. Okay. Nti sɛ wɔbɛka sɛ sini na switch from sɛdeɛ ɔyɛ start ɔkan aba YouTube no, wɔbɛka sɛ currently best actor in Ghana now ɛyɛ like. Ɛyɛ like, yes. Ɛna Kodwo nte aseɛ no ɔnya saa adeɛ no yɛ because mmerɛ bi na YouTube na wotwitwa na wɔde nkɔ mmaa bi a wɔn nofo soso ɛyi gay yɛ fɛ no Schwarzenegger yi wɔn sɛ wɔn yɛ mmienu, wɔn yɛ mmienu. Me me hu yɛ. Schwarzenegger fo wɔn yɛ mmienu, baako bi wɔ hɔ. Wɔn na ɔya paa na ɔnya 1 million view nyinaa. Sɛ Kodwo kɔ ɔka sɛ ɔnkɔ YouTube da ɛmɛ sini gyina so no, ɔka sɛ ɔnkɔ YouTube da, ɔne akorɔ bɛtu nya ka bi da so ɔnuse smartphone da, akorɔ bɛtu ɔnso use smartphone da, but ɛsɛ ɔuse ɔsɛ wonyini a mɛnka deɛ baabi ɔnya nnuruyɛ no so wɔn nti teɛ nti wode tuma ɔnya 1 million, 1 million sɛ ne kɔma wo bɛyɛ sɛ ate kɔ. Kodwo na meka ate kɔ wɔn ahwɛ ate thousand akɔ a 12K, 1 million wonya nya bio nti mɛma no nya ɔyɛ sɛ obi aba Ghana ɛyɛ asɛm o. Ɛdɛ nti na ɔwɔ soro no mɔ mpa yɛ ma no na wo so nkɔ, But ɔbɛnya na wawu nne yaa. Ah, meka Africa, Ghana. Ɔbɛnya na onipa na ɔkɔ so wawu nne yaa Yesu ban no. Yɛ ɔnsɛe. Yes. Ne o ne o kasa nie saa no. Sɛ meka sɛ ɔnkɔ. Ɛhɛn, babu oni nte saa ɛna ɔmo kɔ so no. Ɛwɔ yɛn mpanyinfoɔ mu nyɛ ba ɔmo yɛn nyina bi wɔ mu mu. Baabi a sɔmpɔ de fa. Ɔno kɔ na meka kyerɛ wo no. Ɛfiri soro bɛsi. Ɔn sɛ akɔyɛ sɛ wɔwɔ ne ti wotwa wi ɛdɛ ka nyina yɛ ahoma, yɛ ahoma wɔn ne mpanyinfoɔ no yɛ wɔwɔ ne ti. Nti etire ne nya a aseɛ ne nyinaa nyɛ, yes. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ. Me ne Sean Paul ɛrekasa, I mean, waka asɛm bi about mebusɛm ɛne deɛ watrende ɛne deɛ ogu so trende ɛne ahoɔyɛ a ɛwɔ sini mu. But mebisa asɛm o, yɛnhwɛ deɛ ɛkɔsii wɔ National Theatre, ɛyɛ Salinko ɛne Ghana Jesus mebusɛm. Because me ne Salinko yɛ interview, ɔkyerɛ me sɛ ne Ghana Jesus costume no, ɔkɔ America ɛna ɔkɔfa firi Ohio. No so ɔbɛde ɔbɛde ka ko ho a. Yeah, ɛna ɛho issues aba. Ɛna all of a sudden mako pie wɔ stage. Ne yɛhwɛ asomboe nkɔfo bebree sɛ Kumawoodfoɔ deɛ saa na mote. Nyɛ nyinaa me anka me mmɔ n'asom antwa yi. Sɛ nyɛ me nam dwen sɛ bi a ɛyɛ for hyping because yɛtumi ɛde ɛkyɛ sei ɛde pɛ attention. But sɛ de esi kɔɔyɛ no, wohwɛ ne yie a nyɛ hyping, ɛha akoa no. Ɛha mebusam. Yes, because sɛ yɛyɛ show. Ɛdeɛ na ɔbɛbu ma so wɔ show because me ne wɔde ka nya asɛm in the past. Okay. Asa elia. Wɔn sɛ wɔde part wɔ mu. Past and the present. Ɛna aka no sɛ. In the past asa elia. So wɔn na sɛ afei. Amatiko no. Na sɛ afei yɛkɔ program a nipa ɛhwɛ na ɔhwɛ ma so mu a. Me kɔ a me kɔ a nka nyɛ me de. Okay. Wanya adeɛ. Na yɛ sɛ. Nti wɔn ne ɛɛ mebisa ma nka bɛ reply saa sumbɔ no. Me me sɛ ka ka wo bɛ sɛ mɛ reply no wɔ stage no. Dabi but nka mɛ free stage hɔ. Yes. Because na ɛyɛ big akwes mo ne ɔmo ɔmo sɛ mo nfa Jesus nkɔ. Mo fa no. Mi a mɛ free hɔ nom nka mɛ reply. Okay. Because me no me me nim deɛ nti a wɔbɔ ɛsɛ wowɔ me ho wowɔ me ho a time wu a wɔpɛ. Nka bɛtwa so. Yeah, mɛtwa so menyɛ program ni bio ne nka mekɔ. Ɔn ɛntwa yie. Kumawood ɔmo nyaa saa suban no. Titiri Kumasi sɛ Kumasi na Kumawood no wɔ. Okay. Yɛnyɛ papa. Yɛnyɛ papa. Ɛyɛ Kumawood. Yes. Adɛn na akasa? Ne sɛ yɛnyɛ papa. Efiri tete. Ahoɔyɛ ano dɔɔso dodo. Ewiase yɛn fa nkɔ baabi a o. Woka Hebrew 9:27 ɔsɛ wɔka ma wode alinasi ana yamutu maratan. Summa ba'da zalika dainunat appointed as a might die once after death judgment. Nipa wura firi ɛna yɛdi nsɛmu no. Ɛdeɛ nti na sɛ mofɛ costume no kura ho asɛm a mo nyina mokɔ hyia moyɛ joke akyerɛ nkurɔfoɔ na hɔ na kɔbɔ na so. Sɛnea Yesu de obi ɛbo no bi. Ah? Yesu ni ɛbo no yɛ. Dabi na Yesu nim sɛ ɛ ɔsɛ yɛbɔ na so mu hɔ. Sɛ sɛ mo mutumi create. Dabi o Yesu yɛhyɛ na so mu Bible no I know. Deɛ na wɔn yɛ na ɛ chapter sɛ yɛ mo na so mu. Ɛna meka sɛ ɛhɔ no sɛ ɛnti na mo yɛ actors. Dabi yɛ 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 maa so mu. Oh, eti sɔmpɔ nkɔ set so a. Kuma de yɛ maa so mu. Min defend Salim. Min defend no. Yeah. But the make sure sɛ ɔnkɔ set so a. Oh, nana ma yambu. Oh, ayi kɔ nana ma ne elefanta ahwe ma sumu abrɛ. Ɛno deɛ ɔn sɛ yɛ comedians no, obi wɔ hɔ sɛ wanhwe wɔ sumu a wɔsere. Nti wɔn wɔde wɔde hwe wɔ sumu sɛ ɛbɛyɛ ne sedeɛ na wɔse ne ɛbɛte akɔ ɛwɔ hɔ. Na mmom movie ankasa no in film making no, ɛni kɔ sɛ wobɔ nipa no. Okay. Ɛyɛ miming ɛna wobɛduru hɔ no ɛbɛyɛ sɛ sumbɔ no pɛpɛ. Ɛsɛ na mmorɔfo no nyinaa yɛ. But yɛn no yɛnim ti yɛhwe yɛ sum ne yɛhwe yɛ sum ɛyɛ wrong. Sɛ wohwe nipa sum wɔ sinim. Sinim adeɛ ɛyɛ rare yɛ kissing. Ɛnna ɛyɛ rare ɛne sɛ bi asa. Na na sex. Yɛ fiction. Sex so nkɔfo. No no ɛne deɛ ɛntumi nsi because yɛtwa nipa dɔɔso wɔ dɛm hɔ. Nti obiara ntumi ne obiara ha. Deɛ ebi asɛ in later no na sɛ wakisu ama wadwena sɛ na ɔno akɔda nkyɛn deɛ a ɛno no deɛ ɔwɔ asɛm a. Na emu sɛ set no so deɛ bɛrima no koraa ɔbɛrima no ntumi nsɔre because nipa gu hɔ. Bɛn nkɔfo wɔn deɛ bɛ sɔre. Yíyẹ bi a data bɛ ɔpɛ sɛ bi a mpɛ sɛ ɔbɛrima ɛno koraa no yɛde bi bɛhyɛ ɔsɛ ɛyi no ɔbɛrima no. Ɛnyɛ ɛno kɔ so sɛ sɔre pɛ ɛwɔ sɛ ɛkate no. Okay, na ɛsɛ adwembɔne abɔ. Ɛyɛ dɛ wobɛsɛ ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ acting na woyɛ. Wonim sɛ mmorɔfo no movies ni bi wɔ hɔnom a ɔmo nna o. But sɛ wo sɛ asɛ ɔmo da. Pon ne ɔmo da but sɛ ɛyɛ movie pa sɛ Van Damme movie ɔba ɔno ɔba ne nna but ɛyɛ acting. Ɛhɛn. Ebetwa ne to ho ne. Ne to ho asɛ wɔn ɔsɛ ɔboa ade na ɔmo ntwa n'ase mba. Ba pon sɛ ɔmo twa n'ase mba. So wɔn ti teɛ. Eti kuma no ewiase no nyi no ɔmo so nyini. Okay. Ɔmo so nyini. Ne nyɛ pɛ sɛ mi nkum nya no. Okay. Asɛ hɔ no wobɔ hɔ mmɔ. Yes, ɛne ahoɔyɛ ano. Obi de ahoɔyɛ bi adi wo da wɔ industry. Oh, industry no deɛ sɛ woba a ne yɛ twew sɛ mm ne sɛ wɔnyɛ adeɛ mm wɔnyɛ adeɛ. Woba no saa na na ɛyɛ. Saa na ɛteɛ. Me se me ayi movie bi a Jackson direct yɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ wo adwuma o. Ɛyɛ Director Jackson. Director Jackson obi adwuma ɛna wafrɛ me sɛ ohia me with my costume. Papa no sɛ me nworɔ. Okoduru sɛ. By force me no costume no. Me so me du kuro kuro ne nyinaa tu me na kuro nyinaa tu bɛhwɛ me. Papa sɛ ɔno ne director ɔno na movie no wɔ ne tirim. Story story ne nyɛ story ne nyɛ ne dea. Ɛyɛ me na ma kyerɛ me story. Me pɛ sɛ bi yɛ kojo yɛ akɔkora. Me pɛ sɛ asabi ɛyɛ sei. Wotumi na ne story no. Sɛ ɔno ne director nti wahwɛ ara na artist. Director no wo director yɛatwerɛ story na ama wo. But onim sɛ ɛno ne me me brand. Nti ɔkele no. You can't kill me. Nti wo Roy. Ɔde sɛ ebuo ɔsɛ ɔde respect ma no but still naa no gyimi no mi gyimi ɛna ɔmo hu sɛ nipa na ɔsɛ tumi so nyinaa deɛ nkurɔfoɔ pɛ no ɛyɛ me so na nti teɛ nti ɔmo nyae. Nti wo wie no confront no sɛ. Oh dabi dabi dabi. Ɛnɛ no first time a ɔka asɛm. Oh mɛ ma ka no wɔ previous nyinaa. Okay. Na wafrɛ anyɛ me de. Oh me me ne ni problem so ɔnyɛ me director. Ɛnɛ sɛ mo so yiyi mu wɔ mo No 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 tie ɔn sɛ ɛkɔyɛ camp me adze a ne kalamu ne ne mbaeɛ that's no ɔnfrɛ me nwisu mi da ɔno ano mu ɔnfrɛ me da. Okay. Hɛn. But kalamu de bɛ yusu mi. Ɛna mekyerɛ sɛ nti mu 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 actors no koraa no nkyekyɛeɛ wɔ mu sɛdeɛ woka sɛ wo no wo director ni. Nti sɛ Saa na ɔmo yɛɛ no. Nti saa na wo so wote na. Saa na ɔmo yɛɛ no. Okay. Nti yɛ camp. Me na me mi wɔ ase yɛ camp. Nti deɛ yɛde tetee wo no no. Saa but nka yɛ wrong. Okay. Sɛ yɛ kuma wo deɛ na nka yɛn nyinaa nka mmɔ no na nka yɛnyɛ no baako. Yɛn build. Yes, na obi yɛ ne deɛ because sika na obi yɛ pɛ. Because ɛka bɔ mu yɛn mpɛ nka bɔ mu. Ɛna ma Africa yɛ brɛ no. Okay. Nka bɔ mu wohwɛ wohwɛ parliament ɔmo ɔmo nyinaa adwene nyɛ baako da. But ɛbɛ sika deɛ ɔmo adwene yɛ baako. But to make the nation, nation move no deɛ ɔmo nyinaa adwene ɛ ɛ obiara ne ne manifestos. Meyɛ sɛ ɔso wɔbɔ wɔntumi nyɛ. Bɔ ɔmo ahyɛ bɔ wɔnyɛ baako koraa. Ɔsɔ dollar ɔbɛkye no, dollar no na ɛsɛ 1 cedi ayɛ 7 7 point something no. Wɔtwa ntorɔ. So wɔn ɛne na ɛha Africa. Yɛ ɛ kɔnhyɛni Muhammadu ka asɛm bi. Wɔsɛ nipa sɛ moyɛ mmienu kɔ na mokɔ a wɔsɛ moyi leader baako. Two shift leaders. Without leader you cannot move. But Ghana no leaders no woka bebree a na ɛyɛ akɔyɛ asɛm. Ɛyɛ personal. They are corrupt leaders. Ɔmo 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 yɛ aborɔ because Ghana ne kɔ sɛ kɔbɔ bosia koraa. Ɔsɛ nka sika wɔ kuro. Ghana asase wei, the whole world, asase wei asase papa kyɛ ɔman biara. Hwɛ nwura a yɛtete yɛ yi, hwɛ nwura. Look at the environment. Yeah, very nice. The asase no is fert, fertilizer is in. Nti obi asi dan no mo sɛ nkwa nso afu wɔ dan no so ne ɔmo ti di adi ntia. Biribiara yɛ yie wɔ asase. Afɛ ɛdeɛ nti na yɛkɔ bosia. Ɛyɛ aborɔ.